ebusuafo Asanteman this year me bia dwo eba Asanteman Europe TV so ewo amansan fi de tintan so media ne ohene ba ageni mako di agromo konfanko ase ne piesie na sabre uhunu se Asanteman Europe TV ye twagu ewo abai fontentan so ye Facebook live any YouTube live wa na enane de di kaye a odoman koma ebo ade na fisika dwabo Asanteman de hye wa mono ne nyina ho ban no ye pa TV station ya ye ne de abesoma dasa ititiro ne Asantefo ade hye na bi akokasika dwa enane ye bo ana ye pa ho ntoma senti ene bra wutie ya emane nyonwanwa isanse pani aka to se asansa ofade a wode kire ye betena mono ne ha na ya ye animonyam de sei abra sebe ye mfa nkire adasa ene amansan nyina momontie na se akoye se de sebe ya so kanea na sebe ye de akohye dua biase ne amfansi dua ne soro entina ohene ba je ni mako di agromo konfanko matena se na me bedi dwumadie ho kyeame a na hu behia se sabre ubetimi atweabo afidie na de ade ehia me ampese wo yesesi ane se ubehye video no na afi wa like na wa woso ama obi na obi nso atimi aba behwe bisan se asante ye obi ka ye obi kire enne aye oforisi obosome nefu etoso aduasa ese enne ana abosome na na ye de ba na wieye na yekosi afifufurum ana kafra bosome fufurum a ese ye de anigye ene osibo na ye de ko ha ye Asanteman Europe TV ene ye ba be bon komo kakra weri bredi ka kura bi a wo ti bibi afa Asanteman Europe ho a ese ye obi ka ye obi kire na mpanifo pi ena me no mu ba bi di dwuma no omu wo afidie ne so dada na enche kura no medical introduce omu ene ye be bon komo wo Asanteman Europe TV so na afi ye botaye nti ye de ba ha ni nyina ne se ye ba na ya ba beda TV station na di na afi ye botaye ne ani so ade hono so ye de ato adasa nyina eni mekai wo se empanimfo akukudam ye wo be bon komo wo ha eye miankasa ohene ba je ni mako eye Asanteman Europe ye president anetitinani a odan nyina no ye papa AJ Bema kuma wude hye o ahoma no so dada baba AJ ba bia obi ya me mo akwaba ya ohene ma be joso amu wontuma e dia afata wo we dia kuma wu mrante ahene kokogye me das yo wadaroma abuziafo yegusu ana me kai wo se me guest a wotoso mienu ye nana eko ba sisi mpremu on ye Asantefo e Holland wo Finland omuhene I say nana nso na tutu ntuma aguso na say enne afidie so be say nana wadawuru meburu mememu kakra na mechia wo eba wo akwa baba Asanteman Europe TV so ohene ba eje ni makwa wodi agromo mejoso amu mejoso so nana na we de wade hye kura wo Finland wo ho ye de na mi adom na mo mpaibo obi aho ye afe me guest ya otoso miensa nana amonu jamfu asusu bribipa oba tan ana Asantefo hema wo Italy enkronkro ne ayesha na se nabusua enya asanketo akora amanse de hye wo hwete na na sie chin duku awasiesie no ho fa na fade ni nyina danso se sebe kuro bi so de hye preko pe ene no wabepie hei ana wadaworo ma memo akwa aba na monu ya nte wonka so oteme nka ya mo akwa baba Asanteman Europe TV so mejoso ahene wa ohene ba mejoso amu anana de okente ebi mado we de adutwam medase yo abusia na monu jamfu anso na medical introduce na meka wo se ye head of media anso enche so ho na obeke ho asanso oni ho nso a ye toa so eye onimonyamfo James Makion on the head of media onimonyamfo mema wo so akwa aban okay we o my idea na ye to adwumadi ne so ntifu ni ho a apejafo ho mpanimfo pi ene we kira won bi echidom minu yankasa adu on the media no so media and communication team no on ya bedi akira won so hwe akire no bo mpanimfo aka ne chidom minu ya adu ba bia obi anso me chia wo mejosu minia onimonyamfo na Germany what to say nyame adom kakra ikupromu aha eya no achia first vice president Bema Sabre Bema nso amame obete dodo
Afe yenko ye next person so we ye guest. Me nua ba abena bema. Abena nso ba bia obi a mechia. Abena wai. Me na kwa abai. Yeah, me also. Amema nua ba na onso ho te sei. Me hoye. Abusuafo ye nua ba abena bema bade a na chi se dwumadie no ayeguso a ye toa so na mame mfa mani nkyire Italy memu. So what you see, when Asanteman Europe die, yenkura batana dɔso. Italy wonso, ye woni munyamfo ba ko hɔ a ɔno nso mesra nsa momfa no nto so no ɔno nso ye mema na kwa aba isan sɛ wɔno nso odi mu ntintiman na wɔboa ye ma Asanteman Europe ye bibia ye bia ɛkɔso. Ɔno nso ye executive member ba ko ya wɔtai Asanteman Europe achi. Mesra mo sɛ momfa min kɔ Italy, mesra mo muntu kɔ Italy na men kɔma medehia no ɔno nso akwa aba. Me twa sa mo de mbekɔ Italy na afi ma wakɔma me ankasa me nua wo Italy no nso akɔ aba na afi ye de nkomo no nyinaa hyehyɛ so. Yo abusua Samuel Boaten asɛm na me kan nti mesrɛ mo momfa me nkɔ Samuel Boaten hɔ na me nkɔnkɔma na akɔ aba. Same wadaworo ma me mo akɔ aba. Yo Samuel Boaten na ye deputy organizing secretary as Kafra na monfa ncheme Austria Kafra Austria monfa ncheme me nua Samuel Boaten on na ye deputy organizing secretary Asanteman Europe or Austria Same boko de o nyakopa adum bibia boko na onso boko fa cheme anofo mbre waja mane do bia no mapanisa abusiafo mama mabedwafo nyina akwa abawie dia na ebradru se dwumadi na nkasa ye kone mpompon so na memo ne tofa kakra bi nkyerɛw na ansana ye de yaya titire ni eye papa agyi bema afiti interview ni nyina ase me kai wo se me ya me di dwumadi ho tia me de dia ne asene piesie ohene ba agyi ni makon we ni bredi kai a wo hwɛ ye a ha ye Asanteman Europe TV ene na odman koma ebo ade abrewa yi puma kwamu a ye pa TV station ho entoma na enipa ye yankase ya form Asanteman Europe nyina no ebrepem no obeti wo mudini ehua hodo a wo aka ho abompanimfo na ehemfo mu hyase nyina no obeti wo mudini nansa na apaje beba no yese udo afuo na onyame yanhunu mu a afuo no nyeye na matena se die amenchia etire so daye na ase tua bebiwo na daworoma ena na de hye we Europe yete baabi na baabi a obia no egidi se obehwe dwumadie yi ye chia afei ni ye chia ye ankase ya de nyina ye maame eye nana mekwan du na Asanteman wonso ye chia opa afei nana no matran konwa ye amotituntum so amota ye chi nyina no ye ba mu nyina mo akwa na afei nana no matran konwa mo de da Asanteman Europe ekua hodo nyina nso ye mo akwa aba Asanteman Europe adehye nyina ye mo akwa aba adehye am wo achichi ne benche mu tie Ghana adehye nyina nso mu nyina mo akwa aba sima krope me da me ho aba na me ba me ne papa agye bema efiti ase na afei Asanteman Europe no kura na ye di kapa ho ntoma ansa na efiti ase na afei ye de nkomo a ehye suori nyina ato aso nse sabre de ohene ba me da me ho aba no mapinsu kakra no me ba ye de for mesra mo se ebre di kan ni ade dwumadie se hyehyɛ so nti bia na bibi kakra bi mfonso bi ba na mo de akyɛ sanse afidie ni ekyinkye no enhyɛ da na fom saa nanso yɛsom Asanteman ni yɛsom Europe man de yidi se sikadwa da woroma dwumadie a yedie no ɛho ɛbɛba mfaso na ade ehia me ɛwɔ so yɛ ne se oba so a no ahye video no wo invite amanfo abem no matimi abehwe bi sanse yɛ wɔ ade panne ɛka kyerɛ mo na enensem pi enso na obete no afidie so na we de me nche ho kura no mpanimfo mu wo afidie no so nyina medikai ade o mu atudwa na mammo mu akwa aba nso
na yenkwa ahoma ne so na afi yenkonkobon komo kakra na enkomo ni nyina emfiti ase no me ne me ankasa made nyina papa J bema ya wono ankasa on na the president of Asanteman Europe Asanteman ku ahodo Europe nyina no on da no me ne mfiti nkomo na se na afi yentoa so papa J woti anka yamuadwo emwakwa aba eba Asanteman Europe TV so ya moheba je ni makon be josu ebru die di nkai kura me di se be ma twrebo a kodua ne ho ye de ne ho ye ba bi obia no yinim se ne ho ye odi ni sunsum so eda so ta Asanteman achi aja yanka bi nshem ana ono dom akofa bibia be san kan wiem se Asanteman Europe enso ehu behia se ne na abaefo abai wo se yetimi de TV station kase eba ma amansan ye wo Europe nyina no ene Ghana wiase afa na nyina obi atimi hwebie na obi bu sala se yakase Asanteman Europe kura no a ene de ba ade yo onye ba je ni makon me dase na die dika no enne eye da kese pa ma Asanteman Europe esan ye enigida se enne na yeja ye TV a yaka ho asem aka no ne na abewa yipuma kwama ye bia no na meda communication and media team meda masiye pa se mososo matimi di niema atoto na kwamu amasa adwumadi atimi abaso ne na mekwani mu no mechia na nanom a modeda Asanteman ku ahodo ano ewo Europe ha na afenso na nanom a mososo edi wo mkonwa ewo Ghana a mososo do mo abedom Asanteman Europe no mechia mu nyina na masan achia tuture ene empanyimfo a modeda Asanteman Europe ekuwa no ene Asanteman Europe adehye no nyina mechia obia ne adofo ene Ghanafo a mu nyina enya adaje a moditi Asanteman Europe TV ne mechia mu nyina na oheba wabisa asem se Asanteman Europe kura no eyedien ade kwan ben so na Asanteman Europe kura no fa so a ebaye yo we de meka Asanteman Europe abakosem kakra ebeye mfie be num ensieni na nananom na ohwa na ja omahia de dika no omudika kohia wo Holland na ye nana osekofo nipamu na yedi ni si ade so nananom bebre ekobi omukoye omutititi wa didi nkoma na adwen ebiba nananom tinse na yekra yetiti wona ja wedi ni hini oha wedi ni hini oha ade na mume yekra yankika mum hono bibia ntimi amma omua na omusetu anamo omusa akọ Finland omukoye nanana kobaja simplimu ono so yede ni tena akonwa so se asantefo hene awo Finland eno so nananom se didi enkomo ya fa Asanteman Europe na se Asanteman enkabomu hu ohwa omusa bepie Denmark eno so omusa didi hu nkomo ne se ba bia nananom bekobia no na sa atimupo no eho na so ka ekwan a eja yebefa so a yebeka bomu enti omu na nananom nyina kopie Hamburg ye nana baswa na yedini esi ade so na sa nana baswa yedini si ade so eno so mesmi kopie mu bi na Asanteman Switzerland eyimi ene nipa kakra bi eka me ho se yenso so enkosi Asanteman Switzerland anan enti ye ko ho no ena ja nkomodidie mu a ena yehuhu ye ho enti ebedru ye na no nisima me ka date no 18th of September 2017 ena hwa nana amono demfo a ono so oye Italy for hima ono so eja otrans ya no se da bi se de ohima ya asantoa ekodi Asanteman no se me so me wo ha ne se nananom de adwen bi se ba me hwɛ ma adwen ne nya kwa ene me so mekeka niema abom na ya share Asanteman Europe na se ehwa na oti WhatsApp group ena ja omo eniji hu nyina no bebre ede omudi baaye ena ye sha ase enti ye sha ase na nche bia na nananom beyi
nipa kakra so omonhwe na omonfa ekuo no mra ene constitution ene yebotaye ne ade nyina na omonfa egu krata so na nananom eyi nanam prengo asipim a oye Kumasi Boshen hima ono na ebeda sa committee anaze sa bedwekuo no ono ebeda na di na sa nipa ya ye sha ase a ye constitution anaze emra ene kwan ya befa so a ye bechichi Asanteman Europe no sa nipa yi se kwan o ma ohe ba ma me kwan na me bubu omudin eye me papa je a me kasei mina na me titreni Berma Sabre na oka ho bi Kwame Afre a wo Finland ono na ye chotroni nana kwachi ahenkura na oka ho bi omono asamoa ono so na Italy wa ohne ba ade ni makon a wo kasei a wo Antwerp wonso so na naja wo ye kasamafo nana ontra bedu ono so ye Austria asantefo hene mi ame wofa otuo echampon ono so wo Asanteman Royals wo Germany Düsseldorf Mr. Jima ono so Berlin na nananom esan eyi nipa baako enam se na de yeye no aye amamre ene emra ne enema bebrenti na esi behia obi a ono so awodire ada amanemu enti nananom eheda etu nipa baako aye chiame ansasesaku ma ne ba be kan ye ho enti chiame ansasesaku so bae no enokure ni ono so e de amamre ne nimdie ne enema bebre ba beboa ye enti ewie no na kese akasa ye ba be hiemu na enema ye de gukrata so no yaje atum enti ye nyina yaji tum se ye be kwa kohia wo Switzerland ye Zurich enti nyame boa ye no ye February 2018 ye nyina ye kokohia ewo Zurich ye Switzerland ekuo ahodo a ekohia wo Zurich no eni ye Asanteman Switzerland ye Asanteman Traditional Council a mo Holland ye Finland ye Denmark Italy Austria Berlin fokuo Asanteman Hamburg Asanteman Royals a mo wo Düsseldorf Asanteman Union a mo so ewo Düsseldorf na Asanteman Antwerp a mo so ewo Belgium sa kuku ya mabom di nyane ye du baako nyina ye kuhia Switzerland na committee a nananom pa se yenye constitution no ye di dwumadi a ye nyina no ye di tu omanim na omunyina so agitu mu no bia de ne sa ehye kratase na de etie no yo abuziafo papa JBM eye Asanteman Europe president na ote se odna no disem kakra edikai na Asanteman Europe no kura na bia we ni bredi kai awuti a odikai akyerechiri mu na se ensamu a papa J kanyina no na uhwemu a akoye sesa de sebe asante pone ye fa so kyekire ye no ano bifiri na nanu bebrebe ye bi na se tutu be preso ena obo ni nyina ben ya otimiji asante si ho na se Europe wanso empaninsi ebobi so na awie bi ebinom na fiti ase enene ababedrusi na papa J yenko asembu se tosomienu wo a wo kasai yaba odini say papa J Asanteman Europe president ne ade na president no wo dwumadie pa wo ne hwan wa Asanteman Europe mu na afei uwie ye no a fata ato mame bobotaye panti wo de kam ho bom no ene sei ene mo ni so ade wo tofa yo oheba papa J ya be president anya Asanteman Europe nyina no yakohia Hamburg ya to aba yesi menhwe na medikuo nanim na metutu enema yie no mini obi a executive council no ye nipa 11 mesusu mehwe se obia dwumadi a ye ahye ne se bia no obetumi adi na akọ animu bibia akọtrochen na afenso so yekuo no ehihye ya hyehyɛ ye mra ene ye botaya si anim no bibia ya nya ya je atum se beye bia no ebetumi ahwe na yetimi aye niye na oheba so beba me kwan a wobisa president asidi jana mameso so mimubo
omo am coming home executive council no members no omo coming home a omo bo mechidom ebo madwumadi a yedi Asanteman Europe no ekoso yie no ma me kwan na memubo omo susu din na amansan nyina ehu sa ja omo dida Asanteman Europe ano ne obiara dwuma obiara nso edie de obo mechidom anaso ye vice president first vice president no your friend no Bema Asabre our Hamburg. Bema Asabre our Hamburg. Now the second vice and so your friend no King upon Akosa or Italy. King upon Akosa our Italy. Yo. Now the your general secretary and so Obani Kwame Afre. Okay. Na the oyeno deputy and also oyeno assistant nso so Nana Oti Akente ono so ewo Düsseldorf. Na fe ye mra de ohwe yesika so oye treasurer ono so Nana Omama Kwacha Henkra. Okay. Omama Kwacha Henkra ono so ewo Italy. Na yemra ye financial secretary so obi aja yesika sem nya dade nyina no ohwe records o keep your records ni bibia no say ye dues kwan be na ebefa so ebetua ene yesika sem no ono so wura omno asamoa ono so ewo Britain na afi yemra ya communication director ona de eja oheba wa wadaroma oheba jeni makon ono so wa wo Antwerp ono wa na jawo ye kasamafo wakutekuta ya fi say ye sheku ya se abepim samri na ye head of media ono so ohwema ye media nsem nyina toto yie wura James McKeon ono so over Finland na afi ye organizing secretary ja obaba ko a oda yimu ono so na ja wototo niam nyina ma yen say ye koye program ye beye den sa Asanteman Europe bibia ba ye tutu yensa afre dom aboabo dom anu a ono so na ye bi ahye nensa ye nuaba abnabema a owo Holland. Okay. Now the obolo chidom so ye nua Samuel Kwame Boatin ye nyina ye friend DJ Sam ono so owo Austria Vienna. Enti oheneba nipa mabobo omudin omo na omo kame ho ema yedi Asanteman Europe dwumadi a yedie nyina no obobo mchidom a bibia ekokama. Okay. Na oheneba o say bisam say ye botaye pa ne sen die enti Asanteman Europe yeti ye. Okay. Oheneba die di kan Asanteman Europe ekuokuo ahodo asante ekuokuo ahodo a ewo Europe ha. Okay. Na yeknya yakeke ho abom sebio ankra utimi ma join Asanteman Europe eyekuo a asante ekuo emfa ho se ekuo no ahoho wo mu anasa ahoho nim de hia ne se ekuo no asantefo edoso bebre obetimi aba ba ka am say mamen sent me say mo botaye a moditi ekuo no se bia betimi aboso ache bia o em say yo na me kasia asanso ba yo enu nti ekuaku ahodo no na ye nyina ya ka hu abom na ye botaye pa kese eni se ye be ka ye hu abom na ye di yenim de ene ya hoden ene ye nyansa ya keka ni nyina bomu na etimi e de akwa boa Asante na ebi nso so aka Ghana amai na afa so yenim de ne sebi amamre ene yamane a yenim no enyira na Europe ase yebitimi so ejebi na eja daachi yemane ye nananom omoso ba no maba wa beto especially ye kasa ene sebi ye duane ene yahofama ekwan ye faso ye frey ntoma ene sebi ye bibia na yetimi so amanaka abrochire ha sei. Okay. We dey breni nti ya ansam ne yantra ne ambo ntofo akrasa de be ya mpadimfo aka ne betum no nkasa bi na mimusa wo ekue pa mote ye ben finhia bezni inhia do besi ni yo said be di kaka no ye share asie pa ye ba Switzerland ne de
ye mfie miensa ene bosome kakra ni ye nyina ye beje ye constitution etuma ye de ensa hye kratas no ye mfie miensa ene bosome be mienu enie. Okay. Na masam eto aso ne sempani se kwatre kwase obema ntoma eye atie ni din. Mudi dwumadie yi anamu pa ekue yi mu fiti ase be mfie miensa ne echi ni. Ede ba ade pa na mbetimi de mo nsa asi mobo se mo baaye mo aye enti yenhwe ho ne ni ho adanse. Yo ina ba Asanteman Europe ye baaye enche bia nanso so ye de niema bebre atutu na kwamu. De di kan ye baaye no kra no na enche bia ne ni afe na Kofo Foundation ya ye candidate mampani ono ne foundation a won so omode boa sebio project bebre charity project ni adade Ghana no omoto omosa frɛ se omokeka omosa ase kakra ti yemra yemebo omo mia na mekoko gina mu Ghana mekogina Asanteman Europe anan ma yenso so ye nyina yekoso omasen kama ye di sika ekoboa omo eso omasen kama efiri wono ya ye nana osedutu ono so menka ne ya ye Asantehima nana Fiekobi eso so da ne benkum so no na ye nche bia eso so etu nana no bi mo heda koi mo ko gina mu pintin ma Asanteman Europe ma ade ekoye no kra no otumfo kra no ye ne nwanwa efiri ho no ye san ekobio ma otumfo so odi na no best kra no ye san akokso na sene ena fei die ne kasie mu kra no wa unim yare kodiewo ya abese ewiase abese mansan komu last year ye hu se lockdown bebre ba Ghana na edu ba bi na ye den na ye se eja ankrankra na ye kuakuo ye nyina ye de ehudimo Asanteman Europe ye headed to committee almost so eboa ye ma keka yensa ase committee no na dewa wo Finland ono na eda no oni na Kunedu or Switzerland any Mr. Nesapia no so ewo or that's wo Hamburg omo na omugina pintin ma keka yensa ase ma yenya sika be 25,000 euros ama sa sika ni nyina no ye de tuto eniema enuane eni sebio hospitals niema ebetumi aboa ma yetimi dia ko COVID-19 no ma ye de bi call Noguchi ye de bi call Confanoche Hospital ye de bi call Menchia Hospital otumfo hokra no sebio wutumi ko ya de wa Asanteman mu a wonko otumfo so ye heda call ma sa na me nyina so ye de bi call ma otumfo ye firi ho no ye wie ene ye say yi enkura be enan anase num ma ye heda de emo ene enuane ne niema bebre heda ekoi ye heda tu yenipa ye nana ntra badu ono so ejina ho ma Asanteman Europe wo Ghana ono so sebio ye bibia o Ghana ana menhia ono na ejina yanan wo ho heda di akiri ekoi ye sa do yin nyina wo Asanteman Europe ye di mu. All right. Abusiafo afenu wa join your life. Abusiafo afenu wa join your life for haye Asanteman Europe TV. When a brady kaya and now for the first time wa Asanteman Europe ye ba Europe wa ye Asanteman ku ahudu nyina said papa Jay or ye president chiri mu no ye kan ho bom no the TV station ya ba say ye ba ne de abesom Ghana this year de abesom Asanteman ye de abesom ewiase ne adasa nyina wo Europe no ene ne ye bia no na papa Jay akasa wie ne de enche ye beto ankomo no so sansen me ka tro say enkomo pi ne wo fie na mesra mo a mon share video no we Asanteman Europe TV mesra ko YouTube obo Asanteman Europe TV a subscribe button beba no akeke so adoma beba no akeke adoma no so na amount notification sign no ba wi a ebire bia beba live bia dwumadi ahodo a ye hye nyina no ba live pe on so wetimi ahwe bi subscribe my na ye nsempa ene ne pa Asantefo ye wono enrechiri na ansa na yede Asantefo hina wo ye Finland na ko beje simpre mu so beba na afin waba betwa enkomo no so no me kai wo say mo am join me live no me use just 2 minutes pe na me dey recognize mu san say enye ni pa nyina na benya akwanya ahwe nti wo ba so na eja ye kai wo say won so ba wa ba so ahwe no kura no eyi ahoho a na ye wo dem stone or say piao Asanteman mon kwaso stone baby a obi a yade wase
Angela Yeboa or say Asanteman why dear papa Edna or say Mone yo Asanteman Philip Oche or see mo piao Asanteman why dear Afei Philip Oche or say on ye Asantefo Holland or mucho trofo or say Asanteman Europe ye kwi animo anisa enti unko so amfa mo text message nemra ye be kan ma mo Lydia Jamfi or say Asanteman kwaso afei Bumoro ono so hwe or say Kwame Dapa okay right ebi opeso can be where ye YouTube text message na me kai ana YouTube message too also better me the comment aba me kai na amanfo ehunu say munyina mo hwe live or Asanteman Europe TV so na yankwa nkwamo no so na me ankasa me na namade nyina na ko be sisi ngire mu yesi jima no na ye asantefo a ewo Finland o mo hene na ne dwumadie sonko a odima Asanteman Europe no sombo pa sanse Asanteman Europe no yewo the board anase board ye no ene ye ekuo ni nyina no ne nkurabata emu oduru pa na wono ene ye the chairman ana titinani a odano ana enso ajoine ye me na kwa abai na afi ye mfa nkomo no nso so mi wura wada woroma mi bom mu asem adwo eba Asanteman Europe TV so anyumre Why ba me Joshua mu Eja wona na me som wo manofom ya na de ache me na me gide se Finland obia ho ye wade hye wo ho nyame adom ne mo mpaibo obia ho ye Nana anyumre de ye nyina ye nim asem ye dae pono so a ye dwendwede ho na afi ya hwe asem no kwan ye befa so a Asanteman Europe ya madaworoma nyina masoso ye mu a ya tie no ebetimi atumpon die di nkai kura no ye ka se eye Asanteman Europe ye board no the Council of Asanteman Europe ye board na nkasa udwumadi amudie ene sei na mo ne hene fafo yo wahino ba medase se obisa misa na ansana me yiwo no ano no meka bibi kakra se nananom eson da ya se yenka ye homom efi se Asante enkoma nyina ye enkabomu nti ye kan ye homom se de papa de echeche mu na ebetimi akokosom ye wura ne asom ye na emfa ho ene ba bia se bi obakodi ye nya wo Asante nko ade asom na obesom ti yeso bedi obi manso no na o se yeso efi se ba bia abebeto bia no enkoyi nyame adom ye kan ho bom wie no ene ye hu se ye wo obi manso ene nti se ya ye nya amane efi se ekrobia ene ne mra ene nti o se ye nya eniema nye de kukrata so se de be ya yeso ye bedi mu na oman no aye wo mu so ombeji yatom efi se Asante de nkobia ne se ye de amamre ene amane ene tetra Asante na de ene krata se mi bebrebe yi de ene board de ene executive nso na nanom hu se se amfa we anka homa dachi bi no asem bane victim atoye enu nti na ye pa sa executives a omo edi omdwuma no enti ye pa executives a o se nya empenifo so a omo so victim ahwe sa executives nso omdwuma de a omo di nya eno na board eso so ebae enti ohwemu a board ye dwuma de pa ye de nse dwuma de ne jakese no eye impuntu dwuma ye mrase ne nyina de ama e company fo no ti omo hyehyɛ na omo so de abeto board anim se ye beji atum anase ye betrete no anase ye nyintu nti board ye ne ye hwesa de no na nanom nso so adwen ho no ehun se bi yenyansan mu ye nhwe ye a na ye ka se ye ne nyina abato a wo hanhwe a na obi obetima somsom pa no ye nya no amana amso eni nti ye mpenifo e bepa wo no edu ba ko no emu nsia ne to mo so aba emu num no enum na aka no na nanom hu se o se board no na tenase na omu pasa ankofo no mpenifo no mkoka nsia no ho na mo tumi sum Asanteman nti board ejuma ubusaya ni ejuma akese pa ye di ene sa abia yo abusia for what join here I said the medical theater channel Asanteman Europe TV ana ugusu a wuhwe idiane ohene ba ageni ma komene ne matene dwamu a medi dwumadi ho chiame na opanyini kase a sabere wo so a ye de nkomo no ebre wo ye na ko beje simply mu ona ye the board chairman Emma Asanteman Europe na ye to enkomo so na afen ye hwa de ye nimsa Asanteman Europe no esi ho brane nanso akoyese kwaye no uduru mu a edua bia woni sibere ye hwa de papa die be kasa oso na ye the executive president na say
ekuo no omu ye da ne da entoto ye ana akobadie wukuo nim no on na yititine ne a oda no yanhwe wo onkrabata wodo bi ewo wukuo nim apart from board any be executive council papa je kan ho asem no na ekwan be na mofa so a muyi saafo yi mu mbedi dwuma mamo wono to fama ye wadawro yo wahima ba medasi say the medical kan you know na nanom and the son da here and na nanom na chicha Asanteman Europe and na e pempanifo a former executives and e pa board no and inti ye ka enkrabata no a ye wo ekomani nyina a ye friend congress mfie na bia na ihia eho and e pempanifo ema omutimi edi dwuma edi mai okay inti uyi wono a na board aba eno na memeda no se otitrani no inti wono na yesoso ye de hwe enyuma aka ni nyina ye gitum ema ye de koye nim na fe na nanom a omochichira Asanteman ewo ha no omososo aba inti na nanom so omodweso ewo ha omoso di omukuta ho eno achi na fe yaba executives a omososo omohwe ekuo no so daada adwumadi nyina inti ubusa ya na nkrabata na titu no eno no okay abusuafo enche yedena enso baba bisi na ansa na yene dara bisi no yemusa na semu a etwato na afi yemtoa enkomo no so na yehwe adio yenyina nim se ye wa hohiam wiase nyina covid-19 aba ya akiye nyina egudem ekuyo dodo no akura ntimi nhia nje nhia eye nwanwa eye no bi ahodwiri sa ekwan be ne nam so a Asanteman Europe mofa so a watimi akura ku ya ba bedru sabre na muye meeting muye nhia mo ahodo na muye ne sei ana covid ba yi sabe mo monsa asha mu damu fam na opam ba bia ehome yo wahina ba yemfa yensanche damu fam ye adwuma pa na adwuma ye no ebia ne sese dia ye di ho nkuta ho yi enam se obia ewon ne man so na ye de chicha Asanteman no abefo ne ma be ya na didi ye ho nkuta ho yare na be ha dwen de enso so ni nyina echi no ehia ewo internet enema yi so ama ye kasa board say bosome miensa bia ehia na nanom bosome bia omuhia e company for so na otwemi no bia so omuhia ti yare no de abe ha dwen so ha dwen bebre iguso a ehia na ansa na mede ma no ebesie no na obusa se kwampe so kra na efa so ide pa nkrabata no na medisha sefu na nanom ho na nanom ho no eye baby a sabi wa yesi wo hene ana ohema ewo ukrom eye ye dia ye gina hayi Asantesem ene ye makase adimra eso ka ho eniti aye ne se ekuo bia no se obetumi a o se otumi esi wo hene ene ohema na afi wonya mpanifo so a omobo ayi no eboa ye ne sa eboa pa na nanom anya kwan aye ya hensem ana se ya hwe amamde no so eyi nti nanom ade no eno no ya hwe se yentumi nkonya abusua mpanifo nti ya pe oba panyini ene abusua panyini a onso omne nananom ene ehwebomu ene ya chiame onso me yemiensa onso kana nanom afi ya ba board no so a ekuru bia a oka Asanteman ho nipa mienu ena e company fo no so me duba ho omunyina so eka ho na nanom so ye nipa mienu na emu baako ena da board na ano emu baako no ene me ena baako a oka ho so wana be board no ena no no abedi akiri onso so ne nana jamfo a afi e company for the medical akiri me kwa fa so yiwo mu emu nsia ye to mo so aba emu enum no so board ena ye power na ne kese ye ne kwamponso no ene congress no ono de ekuo ni nyina ekuo bia yi nipa enum na yakwakwishia na afi ye di ejuma so besaya na eno no abusuafo na ekuo beje sisi mpremu na ye ne nabo enkomo no ye befiri na naso na afi obidum bi oba tampa na amonu jamfu anso ye de no aba ahoma no so na ansa na no me koso akai mo mesra mo badwumadie no so no mo anhye video na mame a ohene beje ni mako ana bia na owie kura fra na baabo osi anam ba bi tutumi te mesra mo a on join ye na afi mo nhye video ni ma na quickly o mo baso kakra no I mean recognize you ewo ye YouTube channel ho Asanteman Europe TV we free Angela Yeboa abebrese o se me ne yewura opon akosa ye Asanteman Europe
second vice president ne baba ne me mo nyina mo adwuma pa mani agesema be join ye ba bia obi a ye chia Italy for oba pa for Italy de ne also be wo ho a me chia Isaac Manu ose Asanteman mo ne yo Isaac ye da se pa Asanteman Traditional Council nkratuo yi efiri mo ankasa mo gya asehene wo nana bia obi a ye chia pa se won so watimi a join ye Kofi Jima ose ya mama kwa aba kwamna jomo ose Asanteman Europe ana mochini mwani mobie ni ho ya domo pa ye yeso ya do pa afi amponsa Fred ose krobia me mam piao yeso ya josu ebru ochre Albert ose piao Asanteman Evelyn onso se piao monko so amfa mo text messages no emra emfa Asanteman Europe TV the YouTube channel or Facebook nso ebrepem ye bekọ na ho so kakra ye de aba no e ho kai mamo Joseph Asamoah ose piao abusua ye to ankomo no so ye kwe ye ankase ye maame ya de nyina obidum biri na amonu jamfu a oba tan baako ya wode emu Italy nyina no santefo e ho maburu wetia no amanse de hye no no wo hwese de na na se tutu na ntuma kama na sebe ne mpra de eda ne komu a we sika kokko efi Asanteman mu onim se omude sika kokko no mu fa ne se bibi no na wada woroma ye mo akwa baba Asanteman Europe TV so mejuso anye ahine wo ahine ba mejuso ebu boko na monu jamfu ada woroma we de wo ankasa wo ba na ase no eye Italy Asantefo hina oho ne ho te sei nyame adom ne ho ye pa Italy ha de nyame adom obi bia ho ye adehia igu he nyina adom ne nti nyina ye ho ye yo we de ye nche ho kura ye gidi se Asanteman Europe ye ti ye sabe ye se etuo we enya chiginafo pa na eto mo na mo so yasene na sabe ye maame no mo babre akire ane abebusa mo na eja motimi etu ye fu kakra ewo mfikire wo ne Asanteman Europe ye nkura bata ye wo Italy ohima prekope ya woda ekuna no na wo gina ho ama na no matena nkonwa ya mo Europe wanyina no wona wo ye omunsia na emu wo dwumadi so na no wada woroma enko bi bese se aburuchire ha de nka akunya sem de sabe tuntum bia na ha enso yekodwa baasi a ihunu sana nanom mafrefra ntoma chi yesisi mo so sabe yesom mo sade yesom yasante hemfo ho Asanteman Europe na nanom a wo ka mo no odwumadie pa ne sei ewukuo nim yo ahine ba medase na edi nkai no mediase da enchia kase be ma ye wura kotoko hene musuni ya mu no beforo abenwa no efie duno mienu ni enti Asanteman Europe ye manitrin kwa ye manumo ene yo enchia ni bi nsonso ye hima na mekwa edu sante hima na wode hye me ma wadwo enwumre Asanteman Europe na nanom nyina mechia obi a adehia ene omo hye mechia obi bia yo ubusa se na nanom ye dwumadi a ye bi wo Asanteman Europe no ene sei na nanom ye kire amamre ene amane ye ntimi meti Asanteman kuyo ewo Europe ha na nanom ye nya ya amamre ne amane ento ho na nanom kire amamre ne amane bi ni sei enka ne no ye mayi kura no mo be wale a ubehu se o mo frefra mo ntale o ma hye wo mo ntale ne ade Asanteman Europe ye no mapa ye de egu akwa mu nti ene nkura ne be wale kura na wo be tutu ni dancing clan na be mai so kuragu so fefe kama na aye anika ye mai first wo kachi kura no kura wo so no no wo ka ho nso kasa ena Asanteman Europe ye ntete ye ene ye no mapa ye titi ye ye nti no nkura no so esua twi kasa no denden a wo musua ye kuro mu kasa chese bibia mo ye bia no wo mo ye no Asanteman enti Asanteman Europe na nanom ye kire amamre ya mane ya hofa ma se de nanamo no mekura gusu ya mediti he ya sana ye kire se de be ya ye nyira enu nti na nananom ye wo ho ye kire amamre ene amane wadaroma nana aya na amanfo bebre ta ebusa me se wo hene ba na aburuchire ade nkunwasem a asantefo mo de aba ha de mama sese no competition ni mo aye tight ana obroni beka na aya na mpempi no ye ta ehunu ni
Asante adeɛ baako ma yɛ dance wom ɛyɛ nkunyasɛm ɛne ahenie ana muduru baabi a kwan ya mofa so amudi akonwa no ɛyɛ ayɛ mahohoaho ana Wahene ba wadaroma ɛyɛ ahohoaho pa ye wa ha ya yedi ade obi ye ebo ne dwakora na otimi ba wona so ɛde nsa ɛbɛso na wadaroma me di medwumadie bi bra na bebo me chidom ana betene mu mame kroma Europe wa ye we se aban no kra me Italy me we se aban ne ye bibi kra Italy aban ye bibi a otimi to ne nsa frɛ nananom momfa mo ho na mo metene mu na mo mekyerɛ mamamre ene amane enti eba saa na ne nananom ya honho no ye ti mu aye de pa se de ye no se nya agro bi na ye di na ye kyerɛ amamre pa enti de ye no ha na nya se ye di agro ana se ye bonkuru ye kyerɛ amamre ye wura na ka se mo mama Asante sem ho hia mo nti se ye wa ha ye etu kwai aba obi ma so se ye bedi pa de na enso e wo se ye ma Asante sem ho hia ye se de be ya ye chi enyira wadaroma yo abusua wonu se mfonyini bi etwagu ewo screen ne so a eye nananom atena nkonwa ya ye nam amamre ne amane eso na yeyi wo mu deda Asanteman eku ahodo a ewe Europe ha no mfonyini na etwagu no na adwo chan yi akwa obese mfonyini ne bebere twagu na quickly me nko Facebook so na me recognize wo mu ho no simakrope na afi me ba na namu no jamfu a question na me ba bebusa no a etoso biem ne se so mpani aka to se wo dra afuo na se onyame nsani mu a ana onyame ehun mu afuo ni nyeye ye kan nyina no Asante ni tiri ene kotokohene ye busa sa Asanteman Europe na Asante hene ana otumfo se etu abibio onimo na mom ansa na meba sa asem so no menkai amanfo nso mo ba Facebook akra Dora Asare yeboa o se Asanteman Europe piao nanatufuo nso me po asempa wo Italy o se mani gi Asante ho sekeke anana baby a obi anso me chiao eye nana ntrabedu oni Asanteman Europe yensi anam wo Ghana nana nso ajoin wo se onyuma pa mo ye no mani gi ho ebedi machi ana wonso ye do asepa nso ne da bia no ye chi a wotai nana minta o se nyame nhira Asanteman Europe ye je so do ase nana kakari wo se wo hwe ye live efri Ghana wo se ko mani beji se o mo be join ye bema nana kakari so oyemi nua preko pe na uduru manhia odi dwuma ana ebrepem no bia ye bia homa ne tum na se ye di dwuma di ahodo oba no e bia ebrepem be join ye ntini nana kakari ye chiawo oso ane hwe afei nana adwoa mprenu asipim eye nkunwa ho ade aweye nana adwoa mprenu asipim eye asantefo hima ya owo Denmark se no ano de a nana me ame nana no nana ba bia obi anso me chiawo ana afei mpanifo pii na woso na quickly mensa nko na amonu jamfu awen na asemu amebusa ese mpanin se asansan we wo faade ode kire so mo pagya Asanteman Europe si ho no santehene onimo isan se ade bi obehira so kusekuse bia no yenkunimde abotire na efa ye musa sa Asanteman Europe makomanhia na ye wura nimmo wahene ba wadaroma ye wura onim ye pa sɛdeɛ mempanimfo a ɔmadi ka akasa na ɔmadi ka aka no yɛka yɛ ho bɔ mu no yɛkɔkɔyi yɛ ho adi akyerɛ yɛ wura na wɔgye yɛto mu no yɛsan frɛ no sɛ na wadaroma wagye yɛto mu di a yɛasante sɛm nso yɛahensɛm nso yɛbɛyɛ ne dɛ wɔsɛ wadaroma montimi nyɛ ekuo wɔ hɔ a monya ahensɛm mɛhyira mo kosɛkosɛ monkɔ na monkɔyɛ mo ahensɛm enti yɛ wura onim yɛ paa na 2019 na odi ni birthday wahene ba Asanteman Europe tu ye ma ye ko ye wa onimu a na wo ka ho bi ye wura de ye fe so Europe fo na abai me nananom mamom ba bi atena mesra mo hwe wo mo ye mame o se de oti ho ahoaye no na kyese enya ansam nkitwa na msom pa ye som ye ne ye wa brochira he ye ko Ghana kora ye kokosom isanse ye chechechechira ne naso na ye de ekokobo eno nti yedwuma pa ye di nti ohene oma ye chiame Asanteman Europe ye wo chiame e wo manhia ye frɛ no wo chiame adwubo asiako wo se de mo ye ye ma wo kwadodo nti chiame amede na mamunie bibi ehia mu bia momla mo ba mo mesini so no ono so ni monim mo mfa momla mo ho tie wura de onsi ye fom kra wa gye atom prekope
na amonu ebre nti ye bejawa mwako wasem busa etwato a ye busa oni empempi no Europe wa be wonse nananom asebe monimu o mfa ncheme omomuti omutuntum so ofie no bedru na ye sebe ye wa amono ne ha ye nso ye hwe se ye beda nyamamre ne yamane adi ne yampagya asante dinimu wa ha no o sie nananom bebre ho a no mate atena obuso se ye de tuntum so ofie ye de se ye mfa ho nanso ye kan nyina no da bia me de na asokoro mampon hene ye mfa to wo se me akonwa mi di no Asanteman mu ada bia ebo mi dini ye bo abaso no amamre ne ntomafira se de esi kasa nipa anim ko nipa anyi nyina isu afri Canada isan se ye ne fiti asantefo kura hodo a ne wa amono ne ha da bia wo de tu ne ho ema no kura nie wo hwe nanan na konwa okodi a waye one of the successful himfo e wa Asanteman ni nyina ne se ofiti ase abrosuo ntam ntinani aye kokko ye musai nananum bebre wo ho a ebi mpa na kane bi niam bi asisi nti omu ani nye ho so meba be join ye enei no e bi e de akwakoduri kankran sham sa kran kire omu an na so omu atia da omu nsa ansore no omu babu echi dom yo medase ohineba ye onananum bi se de wo kan ye onananum bi kura na se si ya me no ka se nyina ye onananum bi a wo mu tituntum so wo mu di ade ofie a wo mu kan ye ho ye nana owusu buaten agenim wotumfo da mpona no nkoso hene o kan ye ho nana owusu ya mprengo esipim akonwa ho ade kumase bo hye hema nana so e kan ye ho nana wo tre ba so tiam asari ti achim bomfa bonkum hene o kan ye ho nana owusu bempa bepo so sompa hene o kan ye ho nana nya akon abro no ma patransa hema ono so kan ye ho entinya se ye deda ho sa akwa nana no mo di ade ofie no mo bo ye chidom pa enti me fa kwa we so masre nananom obuo ne ani die kwa so o madawo ma watu kwai aba brochira ha ya sabe wo ba obra e wa kontum gai amamre ni de yensu anwie e bia wo tena hakora no na wure ya fi amamre no ba wo ba Asanteman mu wa mane no amamre no emu be hwekena nti me to me nsafre nananom a wo mate ada se kro bia wo so bia Asanteman wo so no omomodna na won hwehwe Asanteman na won fa ne hunwuram no mo meka ye ho na yesom wo mo yajeje wo mo so se de wo wo fi a yajeje wo mo so na omomla no mo mehwem kena na emunyedu na ye fa nkosum ye wura o madaro ene me mfa akwanya nso na mentia Asante achim bumfa Asante achim bumfa binkum hene ana atweba fo siawo ana ba bia obi aso mechiawo ana afi mi ankasa made nyina na nasafo badwaben ono se ye Asanteman pombobin ni fa hene binkum hene kafra na nanso echiawo ne na no matena nkonwa mo ka ho nyina no ebrepem no emse mumfo nyini etwagu ni nyina no kire se nyina mo taichi ana Asanteman Europe ye koso na ebre nti yemfa na amonu jamfu ansi a na me ba be kom yankasa me nua James Makion on head of media eso na afi ono nso onfa omabu yenkyiremu kakra ewo mu dwumadi a omode ona nsa na no me koso aka wo se mo amon subscribe to YouTube channel no se wo ba na behwe bi na wan subscribe na wan share na wan invite amanfo amemu a no kre akwese de wasa aka koma no wanwem no ayesa de wato boa boss na tas no me agye ni mako empusu me enti wo ba de wasa wo ye emame ya no sanse basa manage na Kwame afre nso beba so on na ye choro for panyiniti Kwame ukura ye ready and sansan mafa James Makion on de minua no nti ono so na ye ka akiri nti me bona chance ti Kwame afre on na ye choro for panyini bo ho sesi a na ye nkoso ane no nkasa me kai wo se Loretta Mensa wo se me chia mo from Nana Kunadu Yadom Jase Hema okay Nana Kunadu Yadom Jase Hema wo hola nana onso ye chia pa afei Joyce Jesse Nana Ekoba Jesse Simpremu Monica sa Nana Monkwaso yenso ye das Angela Yebo abebe so se adwuma pa waya de empanifo bebre ene wodwumadi so a wo mu hwe Deborah Osei Tutu Austria osema de John Jerry ose piao akandifo papa mo bo adwuma Sarah Pia ose moni yo piao I mean comments na dos mani swaje said your mafa mo den nsem oba no nti ebere kwa anim ni nyina mekoso akai ye mama ye bo baso Kwame afre ba bia obi a mechia mo akwa baba Asanteman Europe TV so Mejo so hinaba
abusuafo ohwe se de opanyini owo screen so wasi address kama obia nkyerɛ sɛ oye obi a oyɛ krachini a wɔtwerɔtwerɔ wɔne Asanteman Europe nyina yɛ twerɔtwerɔfoɔ ya wɔde ano sɛbi ɛyɛ me ankasa me nana wiafia kɛntɛn ne de hye no migiri sɛ me nana ne ho yɛ de Yami adom ne ho yɛ Kwame we de ye nkyɛn ho kura wo de wo nsɛm busa no yam sɛ mpanimfo na de kan aka bebre no ayɛ twerɔtwerɔfoɔ panyini de bɔneto fama yɛ ɛbɛyɛ den obi kura ba sɛ wɔde ne ho ba bɛdɔm Asanteman Europe yo ameda wase sɛdeɛ board chairman edi nkan kan no em sɛ was watchrechirim sɛ ankrakra entimi enjoy ne Asanteman Europe ne mo Asanteman Europe no ɛwɔ hɔ ma ye Asanteman associations anase ekuaku a etwa Europe ahyia ne sɛ no sɛ ye kasɛi na ekuo bi sabre ye wo inkrobe 10 as 10 countries ye wo 14 member associations individual members from those associations no over 3,000 okay na ye kasɛi na sɛ wani gye ho sɛ wobɛpɛ sɛ wabɛka ye ho a ye wo sɛ woyɛ ne ye di kan ma menkyerɛ de kwan a obefa so betumi abɛka ye ho e wo sɛ Asanteman ku na mwatie no ye mu no 80% de broni bɛka wɔ ha mu enchemu aduowotwe na omoyɛ akanfo anasasa aduowotwe na omoyɛ asantefo na ɛno no efiri hɔ no mu a ɛmfa ho sɛ kro baako anasɛ city baako associations be mienu na ɛwɔ hɔ ɛno de ɛmfa yɛ ho anasɛ ɛnyɛ issue ni nyinaa ne sɛ motibotim dem ho abɛka yɛ ho ansa na aba bɛka yɛ ho be fill form na wahwɛ constitution wa ready na ready wie na sɛ bibia ɛtɔ form ma wa your registration fee €100 na bosumi bia so wotua €20 if ko ni nyinaa nti sɛ moyɛ 100 na woku no mu a bosumi no wotua €20 pɛ kakra we ne yɛkeka yɛn sase yɛso etimi de akɔyɛ bibi wɔ Asanteman ama bia ka Ghana man nti na wobisa me a na kakra no ye kasɛi sɛ wopɛ sɛ hwɛ video yasɛ ye the number beto hɔ na wopɛ sɛ join a na wafrɛ anyɛ no so a wokɔ yɛn website www.asantemaneurope.com information form so a wobɛfill ne bibia no ye constitution ni nyinaa ɛwɔ hɔ wobɛtumi afill na mpanimfo ahwɛ nti na kakra wobisa kakra hɔ ankurankura ntimi mfomu me join ne Asanteman Europe na mum eyekuekuo nko ana mogye sa pepepe na mamensan enkanto so sɛ ebia na ye kasa kura no ebia asantefo mo ye bia du mu okuru ba akoso ba mo nyante ku ye botae ba akoso so ye bɛhwɛ sɛ asantefo wo Europe nkronkron so mbɛkeka mo ho abom sɛ mo frɛ a ye bɛboa na kakra maka mo ho abom na moatuma register na afei mo de mo ho abɛka ye ho nti ye nhwɛ sɛ de ya form nko ana emra na mmom ye so ye boa sɛ ebi asantefo bia no te omu nka omu kwa na omu ba pin yeso ya boa o no mo keka omu ho abom yo ade we ya ade a ehia me pa na mesro se manya akwanye na wo ye twerɔtwerɔfoɔ panyina bi yi sɛ mmra no nso dodo no agu trim ya no ma me empempi no amanfo ta busa me so hene ba asantefo de woyɛ bi sɛ watikio bi na pɛ sɛ ɔdo ho badwo mu a de omu ni mo ane sɛ bia ude bia sɛ Finland na wa na odi Asanteman Finland Belgium na wa na bia odi Asanteman Belgium Antwerp na odi Asanteman Antwerp tiemfa nse obi edi card di kuro dada wo te se bia Belgium ha mi we no ye bia efro mu abere adehye ekuoma ya wo mu nso eya asantefo nko a minimum ala sedin no asanten ka ho a oba mu enye ya na isan se bia abere no wo mu se sha asantemu de nanso bia na ye tete nyina ye Asanteman tiso bi ate kwa abere ana won fensoman ade hye ye wo bi a Italia o musu timi ba mane ye medas sɛ obusa question we de edi kan edin a ode beto ekuo no so no de ɛho nhia yɛ saa na emom botaye a mugina so ɛyɛ active no ye pakuo a asanteni bia timi join sɛ woyɛ wode ofenso no to so na emom obi wo kwa abere otimi ba
obi wo mampon otimi ba oni your objectives no eko na mom say ye offense association na offense fo nko na ejo a eno nye asante nko a nti ye peku a eye asante ku a Frama bia ba bi obia no asante fo nkro obia frama obia wo so bie medase eno a pepepe nti ye bi amampon fo nko aku na de ye nya ne sa ye pe asante ku eno nso nti na bia na din no eye na emprempi no obi hu no eye asante na deda so no abuziafo ye ne kwame afre truchuni na ebo nkomo no ye musa na semo a etwa to okura na afi ye mfa nkomo ni nyina emra na wie na afi ye nko James Makion so ne ye bra no atia ye sanse bre di kanie nti koba ne saade ase de tie bia no ye be wi akakra nti producers on fa ncheme se ja nkomo na ye tenten so ye be ne de ya bande ne aba ya bande ne aba kwame ye musa wasemo a etwa to okura na afi yenko unimunyamfo makin ho yemfa ne se Asanteman Kuobi aba be join ne Asanteman Europe ne bia obroni beka se obewura mu no bia mo nhyehyɛ ne mo ne yema bi nti osi bia o mapemo adwane isan se ye taati bi obi wa obaku a na oba be pe bi bia firi mu nti yemfa ne se oba na ne nsa ka wi a etasisi bo so kojo okuo we me papa wi e bebo me nsan wi a herebesa meja ekuo no mukuo no se obi de ne ho ba bedon na eni na enu na eni na nsa na wo se wo kwa bibi kyekere nana anase ye de utimi ba bre bi apebia utimi firim medase o question na die di kan no Asanteman Europe no yen ye butan se ye asantefo a betena ha se de kan no be keken sase na ye de akoboa Ghana nti se obi ba no kan ye constitution na obi hu se enya ade a e be ka se obenya mfasodie wo mu de na momanye financial gain na se bibia obetimi age afri Asanteman Europe ho na bibia enchekere obi susu se bede me ho abe ka Asanteman Europe ho ye di dwuma akire mbese me yimti free ma bibi kyekere me se mintimi yi ye constitution no enchekere se tem bia be se ofimo no mre ube notify na mom bibia nkyekere se untimi enfrim na mom soso ye hwe se de dwumadie ene ye mra be ye den se obi hobakra be kan ho no se me sen frame because mfasodie bebrewom nananom usuesua yeso ye kire nchirima ebia ne de yeye sese se wo hwe a ebia onko na wo Asanteman Finland ebia ye ntimi nyewe na mom ye kan ho bom no ye de Asanteman Europe TV aba bibi no everybody ho a nyina betua nti kakra meka no yo abuziafo meka wo sempanimfo pi na aba afidie so ewo ye YouTube channel no so omo hwem ye ankase de nyina na na mese wanya ko ya otoso mienu otumfo dampona ne hene ehima na otumfo dampona no hima ono kure ne sa ya asantefo a ewo ye Holland na omo hima nana baby a obi a mechia wa join ye live sanso na nana boache oni Asanteman Europe yabusua panyini ananso a join ye na me kai wo se wasugusu a wutie ana wo hwe Asanteman Europe TV Facebook live any YouTube oba share video no invite amanfo wa nwoso amame a na wa ha me sabre de yenko mi ankasa me nua James Makion ho ona ye head of media or ahomane so ana obe join me live na wono nso so ye na bonko ma ke boko de Unia woko na so nyame adom me ho odin se bo wure si aboba no me giri sa abusuafo nyina ho ye ye ho den obi a ho ye para yo die din kai kura no ye wura James Makion ona ye head of media ema Asanteman Europe edwumadi a ye de atom frema ye nyina no madaworoma na mu chinchin firi no mai ana media ye mbeka na age ni makomeka manka ni ye a mopa na mbagye ho sobo me na mede nanim abade nanso mo na mode mo wede bagye ni musa we edie kura na epusu mu a ene dai ana afei mo kofa bibia aba se yemrai na yemfa Asanteman Europe TV emeto amansanten tanso dada dai nyina no yentem nka yehunu ba bi a mo hye na mo wo hene ye na afei na mabie TV ya ohene ba medase ewo
kwan a dama me say me nchechino mu kakra na ene say Asanteman Europe TV yeson daye no ache kakra na Asanteman Europe yedwumade dodo na no ya na yedi ne yo WhatsApp platform so enu nti no ehɔ na yesua amamre ne amane ahodo yesua nyina wo hɔ na yehu sɛ ayɛsɛ ye na yɛwɔ ku no mu nko a na yenya saa adusuade no ho mfasoɔ tina ɛho abehia sɛ yɛbɛhwɛ na yɛnuanom santefoɔ ne yɛnuanom a ɔmwɔ Europe ne Ghana ne baabi biara no ebenya nneɛma ahodoɔ a yɛsua no ho mfasoɔ ɛno ɛna ɛma yɛka sɛ ne yɛnyɛ Asanteman Europe TV na ne anim akondo a yɛsua no nyinaa no afei de yɛmfa ntodwa no bibia no so mfasoɔ na yɛhyɛ ase akɛse na meka yɛ no na afei na Nyankopɔn da woroma ɔyipuma kwan mu a yɛde TV no ɛba abɔnten. Menka mo say wopanyini kese bi se si a yedi dwumadie yi na wato yankra na we di adanse se dwumadi a yedi eduru akiri pa ankase ade nyina nanaboache ansa debra one asokore mampon hene wuduru manhia a otuotumfo nsanifa so nifa fekuyo na danom na nenwuma pa wodi enti sante hene so abonaba so ya ono ene sabi fekutira a wo sika mpabo anana se ochia na de sie nyina na mudwumadi a mudie no nso na nia so nti nana asokore mampon hene yenso yedo ase sasa abre wanya abre no adwan ye na wo hwe nti James Makio yentoa enkomo ne so yegidi se TV we ne bra edikai kura yaba live wa yedi dwumadi free amayaman so ya join ye Finland for ha Italy for ha Germany for ha Austria for ti se yedoso ene ye wo afidie so yenkura bata nyina obia wo so a wo tie na yenhwa ade yegidi se mo dwumadi ahodo bebregu mu anim as head of media and communication what they ba afidie so when tofa ene de yipa ho a enema bi guna kwan so a ye bekoso ahwe e wa Asanteman Europe TV so yo hene ba medase se na wodi ka kan no ene de yi de ene na ye da Asanteman TV no edi na even if ho no mo a e wodumadi ahodo bebrebe a ye de bre ye nuanom Ghana fo na edi kan no wodumadi be ato ne din Sankofa no yebekira mamre ne amane ensem sabi obi wo hono mo Asanteni abrante Asanteni ababa Bible chirepe na ne refi na santesem nyina okofie kura encha kekekura wo chia no na ehho ageden onim se ne achia odufie kwa ne se ekwan so na ma ne bokra no na emu ageden na wode wada oba company for so mote wo se mema mo ha yo ohene ba ene waka no emesi obi wo hokora abruchire hai na wo kwa yie na Asanteni abrante wa hye wa frantoma na wa hyehwu na also ode kwa yie abra kra aye sama enye se wintampo sama o se wa hyehwu ede kwa yie enti sane ma we nyina no yebesua wo Sankofa adwumade ne so ye mani be so e frɛ no masemnie no honna bibi wo hono mo a ekire wadwen bibi wo ho a wate ne mom uhia nchichire mu ebi wo kra na bebuo bi na yebu no obuso hu se brebe ne busa abe no ebe ne kra ede na sa abe ne baaye na se kire kra ne sei hono na obebusa wasem a se masemnie wo de bre sa asem ne bre Asanteman Europe TV a na ya soso yakopɛ hu mu aye na ye de abrew etimbu bebi se so referee ukro mo hene aben a wonyira badwam eya aben wonyira wadwabase wonyira dwabase na se ebadwam eya aben ana se ben na eye ben kra ben kwan so ne de saa nsɛm we nyina na yɛnsɛm a ebesua wɔ masemnie ɛno nso twamu a yɛwɔ programs ahodo a yɛma a yɛwo mu okrom ha na se yɛma ɔmfie mu from ba abukyira hanom mmɔfrase obi wɔ honom kra obedu ha wie a na wafa abrɔfo suban ne abrɔfo nteteye na ne krom Ghana kra de ɔmpɛ kra tie yɛwɔ programs ahodo a yɛde betete yɛma no ne yɛma mu no nyinaa no yɛde bɛkyerɛkyerɛ mo nneɛma yɛbɛyɛ health programs ahodoɔ ɛwɔ so entrepreneurial programs wohwɛ yɛ asantefo de yɛn we can say yɛ business minded people enti yɛba abukyire no emfaso bɛn ne betimi nya
every Asanteman Europe na yabe join ni mu ne ma be ne betimi a church obi okra na se bebuso odidwa nanso na onim dwa potia obetimi adi ana se ne ma hodo mpa we Europe no mo obetimi adi hudwa ama na yeye mo aba no betimi nya every other offices and institutions a we Europe no nsa ne mani nyina no ye be chekere ama union mo Ghana and union mo Europe no enso so enya ho emfaso enti ne ma de bebrebe na ewo kwan mu na unia maybe manu besi no ho behia se menuanom a ye media and communication team a me ne omo edi dwuma ahodo a enam so a de Asanteman Europe TV aba no ho behia se mebubu mu din na menu se medaba mu a ebi omo betima ka bi kakra so ansa na bia dwuma de ne kwada ba wieye ye nuaba abena bema nuaba abena bema one Asanteman Europe organizing secretary ono okan ho bi fi hono mo a ye nua Sam Boaten a na hote din DJ Sam ono owo Austria ono so na ye nuaba abena bema ne deputy organizing secretary ye nua Isaac Adu obono ho adwa wo Hamburg Germany aponten so ono so ka media and communication team ne ho ye wa nkasa wo Heneba Gidi Makon a wo Asanteman Europe head of communication so ka ho ye nua Kwame Afre a wo general secretary ono so eka media and communication team ne ho na sa nipa yi na bi kan ye tai dwumadi a muhui a mo hwa fefefe no ye tajire na ye sremo se mo hwe no ye was so many media platforms ye were Twitter account ho Asanteman Europe Instagram Facebook YouTube enti ye say YouTube ne Facebook no du ho no mo a ye srewa no subscribe na wa share no wa like enti wo subscribe a na adoma no so wo mi adoma no so a na adoma no se de ring na kire se type abibia Asanteman Europe ebeba online bia no ubenya notification no na watimi ahwe ne mapa a ekoso Asanteman Europe you want pa ahodo bebre de mamo we dem beka say you bouquet of activities and programs ye de bremo na unua we de me de ba bibi na me di twam keke president kasa no na on se o ka bi fa dwuma de ba ko ekoye wo Ghana COVID-19 na o ka nipa na wo da o ma no na ose o Finland ne momo ni Finland Sweden himse na no from kakra na a cha de wa Asantefo hima a wo Sweden anti tietefo kijim kakra Meduase nana a cha de wa Asantefo hima wo Sweden nana kura a join here live a wo hwebie matene nkra nana baby a wo bia nso yi se Sweden fo nyina enso eho ye ye toa enkomo ne so na wabobɔ mpanimfo bi din paninse biko bi ne manka bi de ene nanka wanko bi kura nanka ye nti ye de ye a memo mo nso sima eprokrokro ekumbe na omuso atimi aka bi na mom me nua James Makion yam se wabɔ dwumadie ebedie nyina to fa meti ase ye de a na se mu be fiti ase edi dwumadie mienu aba ba ko ye sankofa ye no ye ya mamra ne amane a ye je na jeje mu enema edi etirimu dem Asantefo ye nhyehyeye ne ya mane ne amamele bia sese ye kuachi ye sa akofa ye besua no amono ne ha ye ne sankofa na asa akire musa ba akoso de masim nie aye no ye ensama hodo a ye nte ase ensama hodo a eye asantesem a emu nkyiremu no ehia mapa se yetimi komu asuko ne ehunu ne papa mu se de ye wose yesika no ene se de yesididi dwuma se mete ase ye ane enso sa ne sitie de a ene ane adem asesan se da bia no Asantefo ibedura brochira bonsi amamre no enye nko a obehunu nipa bebre ahodo no mbeduru a no mutuo amamre no asawram na de wo se omuhiam de dwuma no mumfa ni ntia bede mo ase ene mo nhyehyɛ pa mo de ba na menko ememe nua ba ho ye nua ba abana bema ono nso eka head of oka media and communication team no na biko bi ne manka bi de ene na enye yie abana baby a obi aye mo adwo abana kasa ne ma mesra mo se mbe bia ma me abana wote ye nka aye mo adwo yem se abana kasa no minnimu ade kro okay mama min abana siesi wo bra afedi ye dem pa Minute mute, sorry. afedi dem Medase boko okay si makro pe akrabe na wo ka kire tifo mu tie Asanteman Europe TV
Yo hineba medase na asa na mekasa no mepacho moma memfa enkra kese mamenchia mehene en mehema a omwo Holland hase ye nana osaikufo nipemu a oye Holland asantefo hene ene nana amasewa kesewa a otosumienu a onusia nana ye freno nana amasewa nyako amasewa nyako kesewa a otosumienu a woye asantefo hema a osaye otumfo dampona no hema na medencha kese ema mehine ene mehema sana mepacho mashema katakakra de mpesa mekane say asantefo ene asantesem nieye na ehu behia sie nyina yebetumi aka ye ho abom ye pese ye nuanom a omo meka ye ho na omo nso mani gye ho se omo beboa ama empuntuo ene asanteman akoso no obi a meka ye ho bia ye besre say ekwan da ho senya empanyumfo akadada no na omo nso no omo memeka ye ho na ye ma asantesem enhia ye empanyumfo say se praye wo hoi no se wuyi ba ko a ebu na nso ka boma embu asante kotoko se ukuma pema apem ebeba kaka mpeka na meda ase bebre yo mema dodo nua ba na odina disema ba na quickly me nkom yankasa me nua Isaac Aduso ono me friend protocol isan se hunu se ne bi na mutuma se ye protocol samo a na odi mu akotre wa bere won senchiro dwunya nim enti anya nwanwa so ka media and communication ti no ye wura du me salutu mejo su minia we die eja ye suma santeman ye di free Ghana na ye di abeduru ha kakra be na wo kan fa dwumadi a yapa ho ntome ho ne meda sipi minia di nkan me kire ye Hamburg Asanteman ku ade shiman ma omudom sa kubatan no na ebi enkoma Asanteman Europe mpanimfo a omoda ye Asanteman Europe ekuo no anu nyina na minia sade ukan no amansantin tan kese na nkanya de a Asanteman Europe yedi agro so bie sade wa unkasa emu na ototo secretary secretary na ugusa na sasem ni say na hefa na ne eta afi na yeyeti bani aka asem bi ato se oba o che adwaye na ne ho yi a no wo ye sa nti na ho ahia se ese ye hye akire na yetoto niema yi sanse ye wura no wo se yem Asantesem enhia ye ni Asantesem ne behia ye a Santeman mu kwa nananom ombibi omoye no enye se bi shoti shoche ade bia omdi bibia ba bonten se ade omde gbai no ade no ese na efata na ya ade a ehye Santeman nimunyam enti yensoso no ansa ye de sa Asanteman Europe TV ni ye de beba no na yesi yetenase ni ehu se yaye yentoto yie na ade a ye de ba bonten no ebeso amansan ni emampo wono a wonti kuoyi nka no ombepa no maba bedom kuoyi na nukura nanchen no enema Asanteman ye wo no yetimi di akire wiase nyina ama wiase ehu se so sa asante ye obibi papa sei ewuyemu me head of media okasa no oka bibi se ye de dwuma bi ti se sankofa eba na yesa so de bi eti se masem ni so eba enye no anu no bibribi wo honom sanse Santeman council tenase kotokofie Kumasi traditional council asetena ye wono wo kotokofie ni nyina no yetu kwan ye bedi kwasikoko kuomu hanoma eduru mre bi a ya na ya fit ye behu saa niema no a ekoso Santeman mu ewo yewura asoeye no enti bra no eduru bre bi a ba bi a wobenya saa niema ni bi ahwe no ahwe no ati niema bi ekoso kotokofie ase yie no odo ho ebedom Asanteman Europe TV a eho na obetimi ate no ate saa niema na ase yie pa enti minia obusa me a we ni kakra meka nti dwumadie ni de enye mienu pa ye boss wo bebrebi wo honom a ye de ebeba na ye de asum Santeman ma owo Europe ni wiase bebia okay mamenko
medawase mamenko DJ Sam ho na DJ Sam idi entade frɛ no we ye no ya na hotedin ja akrache fo akra wi mu no ye de kakra bi akbata bata ho akra na ni din pe frɛ no ye enemy nu yankasa ye frɛ no Samuel Kwame Boateng obutu Austria na Kwame nso ebeka kakra na ansa na Kwame bekasa no nse ye kan nyina no ye fra Asanteman ni abeduru ha na ye de anya ye mfra brochiri ha ye se kuntru hwe ni nchia na eko ayeso okusie wo kasa obeda na ahwe a wo ye de ya wodu apoma ho nti mom ya Asantesem na ho hia ye nti mani age sempanimfo nyina no omu hye nkoma ye die ni mu no kra Kwame adawroma me ma so akwa aba kakra wo ka meso meje so ni di kan mechira Asanteman ku Austrafo nyina meche wo mabom emre nti na demit ma kakra no se yeda ahwefo nyina ase se o manyamre no ma yede mo ahwe na o magye Asanteman Europe TV yede atuma yede amaye o ma se o mumre nyina mo trotro nyina no yede mo ase na yebesa asro mo se wo ma yanka wo message nyina so no emre pa mu no next time ye baso a ye be kan ayede amomo yeah and me tun krama ewiase amansa nyina asantefo nyina se wo US se wo he wo pese join Asanteman Europe na number no eda honom se ne number no na ye dato no obetumi afre number wi na wo pese join a ba bia wo bia no wo frɛ na sie so a ye be mo hu ekuo no emra wom ena ho hyehye nyina nti de kakra mituma ka ne se ye da ahwefo nyina ase asante kotoko ukuma apembeba ye mama menchia mi ankasa eye asantefo ya yo Antwerp ye hima na akosua adoma afriye oni ye titire ni anasafo atanka omunyina nso hwe live nti memfa akonya nso na menchia wo mu na manchia wo mu ana akwese de masaka kuma na menwem na minua James Makion eja ade ketuwa bi wo mu mema naka na ansa na no James Makion me mo 30 seconds ade na apeso kana afi menko president wo na afi memra ana ekobeja simprimo ne yemfa dwumadi ni nyina no emra na wie yo ohina ba medase small announcement me dey ba announcement ho ne se eyeye nuanom a e wo Finland Asanteman for chese nyame yadoma wo china ebo nonum pepepe a Finland time omo wo meeting ombehia enti omo se me mfasa kwan so na me mo yenuanom mi se dodo na sa mrei omo timo fidi ato ha omo ehwe yen e wo YouTube ni Facebook enti no obi kan ye omo fa bonya ho awe crackers yenya announcement we omo na me fa so na machia eye nana osay amwa jase hene of Finland yedu ho ide na machia mehima nana akua jase nsuo eye Finland Asanteman Finland hema so mechia no na machia nana mensa abrampa eye kuntihini nana jase de mene na wo afidie so nti ono de ha bibia ni ho nti esre se Finland for china nonum meeting ho nti we amode anso beba edamase yeah na say ITV ne de commercial bia e bagisika monya na Finland for no bitu akra to yento buam na ye fe Kwame afren so ha me Kwame wo sima krokra me mfa ma o de sima kro bonetofa na afi mesre wa papa je nso mo aboa no ho na ye wi a na ko be si adwumadi ni nyina sima yo ohine ba medase ye nuaba abna wono na wontitwi ne wabube se ma mube ni bia ansa na yakwa wa bitime no me fa kwanya isu na yene a se de ye nuaba ma DJ Sam kan no asantefo eku a omuntimi me kan ho no se ba akofo ensa ensu nyame ani kata ye nyina kaboma na yebetima ye bibi kase se wo hwe covid ya de papaji president kan 25,000 euros enka yenko a Finland anka yentimi bi kura anka yebekọ yebayirem dinke yemfa nko na mo bia de kakra bae no yetimi koye de so ndi ye tonk se bia opese oku no ni kokura na boya mane na yemwa mo na monte na montimi fa mekan ho your website no your information bebre ho honom okọ ho a obitimi de mo ho abekan ho ti kakra mpese beka meda wase yo for penyini na onso na do sem atwa to e baaye no na quickly menko me ankasa me president papa JB ma kuma wude hye na afi president nso simakoro asem atwa to
Yo, Heneba, Medase, where the Penny say, Rufi now sank of fire in she. Yo, Nipa Bakumubia, Mijao Mu. Ye share Asanteman Europe no almost so edia kuturu mu pa a mo boaye ya yenua ibibia na na kobla poku a ye adonten hene nana baby a obi a ye chia o na kobla poku Holland ai na utia kenten a ono so this dog so ono so boaye ye share ase no committee no ka ho sisi osaka executive council so ka ho ono na Kwame Afre eja oye Kwame Afre abiti wasaye nananum nya wasanya chiame hene nti executive no eja amamre ne amanne bia etuchime bia no na eja wasan pien no de asi ekwan na ye konisa na menka bibi kakramfa nsamfa emwa Asanteman Europe ede aboa kwaku ahodo na omu nyina de omuti abehya Asanteman Europe ase no ye behwa oheneba wa unim udi ahensem ene asantesem ekoso wo Europe nyina no mense udi mu akotempa kanina na Asanteman Europe enyamae no ne ehu se asante kwaku bebre wo Europe no na wantwi ene mentimu ase kakra bi ewo mu efisa Asanteman Europe eba ye sa aku a omodo mu abeba Asanteman Europe nyina no sa wantwi ohu nyina no oheneba ye nyina di ase adanse se yentu ase kra na emse akofo ma brase pa eno so ye ade ba kwa Asanteman Europe yenso so yetimi aye ama se bi Asanten kabomu ene odo ne kroye no ba pa afen so bio efa edwadie business Asanteman Europe ye di mu akotene pa ye boa se ye members a omo mu no ankra won so a mo apeseja omo eje omo ho no mo abiebi omo adwuma ye bo ye nua ba abnabema ho a ono so omo aja omo organize business forum na wa opese obi adwuma bia no ya kire okwan a won so befa so a wa obetime bi na bibia be kama afen so bio ye ti Asanteman Europe yi oheneba obewu se obi okwara no okọ Finland mia me de ho beye example na nsemu na me yiri nua bi okọ Finland na okọ school okoye okusua de kakra na ye tuani a yehu obi aja oboka kusi ne so na Asanteman Europe nti eja menim Kwame Afre ene ni binim nipa kakra ho ye ya na ja me so be connect ye yenim se nipa bebre betumi akeka ene bebre afasa asema American na enam se ye ti Asanteman Europe ukọ Italy se ukọ ye business ukọ Holland bibi na akọ ye na wo ba Switzerland na bibi na obaye ha na woni obi a na Asanteman Europe a ye nyina aka ho abom nti nye de ba akokra no ase eja woni member bi wo ho ana se woni se obi so ka Asanteman Europe wo frɛ na no moa bia ene se bio ahode bia ode be ma ama dwumadi a obedi bia no aye akoso no ode be ma ni nyina gina Asanteman Europe a ye nyina aka ho abom no na nipa dodo na di kaka kwan a ye fa so a omo amonti enka a omunya emeka Asanteman Europe ho no ya sheda ati committee a ye dis adwumadi na hye omonsa a sa committee no ya yenua adwasewa a wo Düsseldorf ono na eda no abna bema eka committee no DJ Sam eka ho na oboba Stone enso so eka committee no ho omunyina ye ntotoye kese se wa opese obe don Asanteman Europe bia no obeba ana obehu omo na omo so do aba se wa amakra na omo akra so ye fifimu ba bia wo bia no omo aba ba hwehwe na omo do aba be kan ho se kuo mo ye asantefo kra na munya nka ho mu a se de secretary di kan no ya ye beboa ni akamu abom na emuo bia se de boa mu bia no yetimi akamu abom na mo so maba be kan ho na kakra ho no mitia nananum nyina mitia obia nana ntra bedu nso yem so beka kakra afa no ho ono so adi dwuma so bra ye nana antra bedu nso so se de medical kan ye di dwumadi na ye ne na hye ase ye constitution ye di niema nyina tutu na kwam nya ne na hye ase na kwanya ba se ese okọ no kotena Ghana na Asanteman Europe si anyway de se de eja wotwa fufu a afura tom kwan na nso so ye de tu nanim se onu so begina ya namu ewo Ghana amaye
say kodi dwuma bi wo manhia yen krata asem bibia ese manhia ehun fa Asanteman Europe bia no onu ne gina homa yen say ekoya adoye ana bibia be kire so a ye Ghana bia no na antra badu onu na egina homa ya oye Asanteman Europe ambassador ewo Ghana onu so egina homa yen nti onu so ye danase na de say makenwa di kan correct yi kakra na de wa so udi COVID-19 adwumadie no odi committee na anima wo mo ye adwuma akese ye nyina no yekwa ye ho dwiri yen na de wa o Sweden asantefo ehima no woni Finland mano na efuye Martin edase apaje be ma president ma Asanteman Europe na what na the same no enchempani se so panyi dware wia na nsu asa na ne ko beje simply mu eden komoni nyina beba no de ba bi sinemo mekai wo se mpanimfo ya pa wo mu a omuguso omuhwehwe asantefo adehye a motiti ku ahodo amu abeka Asanteman Europe no me na baako ya me mfenensi from na 1 ono me frɛ no na ahema a wosaye bien na panyini pa won de ba bia hye bia no na 1 bo akɔhwehwe abeka ho ono so ka yewura stone num kuo no a anasa abedwakuo no mu pedi pa bantene na 1 nana mpremu asipi ba bia wo bia no me chia afei me nko na ekuo beja sisi mpremu asantefo he na wo Finland ono wan say Asanteman Road ye board chairman ho na ohwese de na nasi atutu ne ntuma anya asanketo ana emfa nkomoni nyina emre wieye omo ne tofa maye wada woroma miti omiura yo anaba medase me shasie afri yewura opemso ana wada roma e kwamentema ebu mu ase edawase eye wadom so ana yehu de ekoswe wona ama ye kwan se enye ya santesem na ye ne de bekire wo no woje ya wa watu ana edase so ifri hwa na ye ba nananom a sabe omotom kunya papa bi so ewo Asanteman mu emwa omososo omode boye se omadaje omosei na omoso de beta yechi emi yetimidi echuma nananom madaroma yadamo ase mu se me bodia na me bo na naboachi ansa a oye asokare mampon hene na emre bebure no otayechi ema ne broso ye kese kra o hweye adefefa yekoyeye wona gina yewura nemu agiye eyemaye ana yada asiansa kosoa na boyechi don na meka me anu so me hene eye nana ekona hene na kona de yadon onso se na daje ebobo yechi don nananom ni se emrepa no eso a munyina asoso mbeboaye nimpemponso no ana yedroi afei na ehia momu akese pa efise afei na amamre ane amane ebetwegu na mososo ana mo na mohweso nti mo na mo betimi akyerekere yiye ti mrepa mo na ebetwensa fremo amamso mo aba abeboaye afei omo a sabe bibinti omudi omokunya na mososo omne ye ena ewa ha sei enam se ye fudua pa na omu pia ye no omutu ye fopa nananom mososo yadamwase ensa nkoso a na mu pia ye nse de yehwe no so ensa beka nananom a yesoso yesonda ya ye kan ye ho bom edam nyina mwase mo abodwuma ade pa mo hyase no ebewie pa na ebeso abapapa soso nkoso afei company for yadamwase na yedi baby media for yeda yeso no mama na bem na bem mama na broso mo ya tie dodo se de ehuni madaroma mama ye nu ye ho se yete sa abedwoko no nkoso a na mo nyina yesoma Asanteman na ekoma nyina madaroma yeye mo amunti ene yeye nkoso na mo nyina yenso asante ni roya ba kope eno ane ye na na osetutu yeye nyina ono ane de koso no nti mo nyina mo yenka mo ne fa koso no me do bibi ase ahwefo nyina so mo mwae na nyema nkoso abusuafo empanise yedi adwene da chi a ye behwe asuo frawo de da yekopem ya ne pitiri mekai wo se Asanteman Europe TV ye launch na for the first time yedi TV na ba amansanten tan so Facebook live YouTube no ha ne de dwumadi nyina esie na menka asem we ntwato Asanteman Europe ye wo yadehye ana enipa yede ye ho adwon okuenum ye over 2,000 people na say ebi wom yetimi de chichiri kuro na man mane ye enti
so you obi a wo adwumakuo bi wo you obi a wankasa wo pese ye bo obi bi ho dawuro ma wo a omodena ne contact ye the numbers no ko your website wa www.asantemaneurope.com the numbers no nso egu screen nso ba bia o kasa o hwe a eti akwai enya yira kwai ye email nyina wo betimi a kyerɛ na ye nso ye ni wadi nkita ho na wade tonde o pese edurachi na ewiase nyina agi tomu a ene emran na ne medigwa na yentimi emo wade tonde ho dawuro ma na obi hu se unu ho da sanse asante obi ka e obi kyerɛ ukuma pem so a apem beba me ya me di dwumadie ho kyea me edian ne asene piesie ohene ba agyeyi ni ma ko odi agromo konfanko me kan mo se me ho odin se bowresi aboba no me da so gina me na so monkoso a na monhwɛ Asanteman Europe TV ye wa de pa e de kyerɛ mu nyina abegyafo mo a mo ba so nyina no de mu nyina mo ase mo a mo hwɛ nyina no de ma moniti a enya do yankopɔn wo nhyira nyina okɔ oketa so anase obɔ mpaya na obobia ma Asante na obobia ma kotohene sanse adawroma ene yenso yete baabi mbadifo mamu nyina mo adwuma pa na me mamomo ene adwuma makra mo yankopɔn yɛ adomo a yebesa ahia bi